Mame, wadaroma udi ankasa pa de say. Efrem me abna kwadu. Mame abna kwadu. Onso ka oyuko abusua wo Sekyedumase no. Mpa cho ane. E kire say Chiasefo na efa na say adidie no fie na ewo mu no. Ehwa na mfiri. Se akonwa no Chie akonwa won. Yakonwa na ankasa no ye nana no a wode bae no ye frɛ no na najima. Ohwa ebra poku tintin ekọ ekun wo eye tachiman nkranza ho no no. Na ye nana no no omu kuro no ne efrɛ na Asekye. Ho nana wo monti. Na ho no sa kuro no so Asekye ne di. Sa mere no na ye aduana efo na na edi ade. Enti eba se wo mo ye santenhene domo a ekun no koti a o ma na wo se ye de o mo ba eye Kumase no. Na aduanani no aye frɛ na kasrama. Wodi na konwa no ma ne ba odi ojima dina na ejima. A wo ye yukuni. Wo ka kire ne se wodi ene dom no enko Kumase. Na wodi o ye yukuni. Wo kwa nya ade ana na santenhene sebe obeye oden. Obeyi uti afiri. Enti jima no a eye akasrama ban wono ene wode ye nananom edi free eye Asekye edi omo ba Kumase eba na Asante hene ho na Asante hene eso ombedu ha no ena eye ahenkro hene se menuanom ayokufo de a ene me ne wo mo ebetena nti yedinkan ekokotena eye ahenkro na ye kire se ye kuro mu ho mema no efira Asekye no enam ayrohudie ne ekun ne ayi ni nti nyame ne nipa anim ne yese na omutumi twa kakra pa omutwa nso na ye didi pa nti ahenkro hene na edu mre bi no akata na Asante na buo no mesrewo me nkrofo na wo mobile na ka nko a ena nana eye ya na samre no eye nyina su hene kan sewo me ha ma omomra sase ni bebre ewo ha wo omomra ti ekoye na ye ne ye na najima no eko no ne so okoto adum dia timpam chokro no enye dumase o enye odum dum edua dum ti so mo koto dum no na nso bi nso da ho nti o mo se bi no mo ye no na o mo se na na ye Sekyedumase ha na ye ntena ase ene Sekyedum ase ti mesra mo sankyerafo enye Sekyedumase da bi da Sekyedumase ha pra ha adum dia no pra se na yentena hayi a eno na Sekyedumase Arefo yese wo do nsaka abrewa na na wote adoma nkomasem wei eye Adam nko asem eno oba panyini guso a wo sekyere mu na wo sente mu no akyekyere mo piepie mu apapa mu abo akyedi ama yese koku akohomesika na da bia ye ka kyerem se eye nyansapo kasamfo nyini nko aso wo hwe hanom na akore ba bia amambere nyina no ebesei maka edika dia kyew se eye Sekye na sa odum no eye dum eno so wahu adum dia enti Sekye adum ase Sekyedum ase Sekyedum ase enya sem kotwa kora mame wabomi abakwasem no ama mene mahwefo enyina yani beje pa say we eye education a ensentwofo no titiri yedi ho for pa e wo ho no no nti mesra mo enye Sekyedum ase da bi da Sekyedum ase na eho no sa kuro Sekyedum ase ne de ye na najima oyukuni ba wono ena wode Sekyedumase kuro no ebae ti na Asante hene sania na asam kire no wa wo chichiri kuro na kuro wo enti ekuro ewa ayokofo a ye na najima asefo a oba panyina na wo ho na efre na nantibia enti obia ofiri sa afie no mu de wo ye entibia sini na yesi ye na nanom bae no eye chi asefo ba bia omotena first ye efre ho pramaso enti se ye na obi kan se ne ye pramaso fo na ewe a na nanom se ye ntiase se ye nyina ye bae na ye betena pramaso na abusua ni nyina no na bia na obi akobo na sese kakra wakosi ne enti ye nyina no ye bae pramaso na ye bepui ti ye do so no na we ko ha meka wo be kan na no ye ba afie hai obi kan bibi say ye fra bibi fo twetwerefo nana besra na nso ma sa asam no memfa ntodwa na mafidi kase yesu nipa nyina nte ase ese sabia so sabia nyaado ne ye nipa bia ye ma no ne ho ofepa ye kora ye ho nso ye nya agya ye ho
si wa hu enti no sani ana ye nim no edu emre bi a otumfo esoma eye ne nkrofo mo omo de afena kọ eye enkura wo omo no sebe wo omo som santini nyina akọ de na boade e de bere no na ya kire se me na ba ako na ba bi a owo no be ma na wo ba beji ayi no no de kan ne se yenim de esi ye nso me na no e de buebuebu ko fie se be ma no ba no sabio so abese ni post esan yo Asante hine ni awasoma ni ono so de afna kuru oba na obese ni wura se me call Sekyedumase se me kwa ye gu mani ase se bio makwa akwa ana makoto oba bi mu na ane yesi ye mefa ye mra be se utie ni ye ha pa ma nti yesi ye mefa ye mra se bia so se bia nya ado ye ba ye no de na ye gi ye no ye nya ya kan se yemfa sika puduo se anya san so dia yemfa ye mra Kumase enti aja ye nya sika no na wo se ye fa ye nananom ne ye de wo mo ba eye Kumase enti wo mo ba no na wo mo nam twetwere twetwere hene na wo komre hu na wo se bo no na madofo ade ansam na atom to wo mo kan se mi nyina na twetwere hene ye den eka na ye bo ye ya nya no twetwere hene ni tua ma yen ena wo ye den woni ye nananom etena ho ya ntena ho se nkoa o sabia ware ye nanane ye de etena ho ena ma ye kopu ye twetwere na nya se ye nkoa ye twetwere ya de hyekan ye nyina ye fi prama so ho na de ba ye nanan sabi wanye gya ne ho na de ba ye no sabi ye nya de ye gyen ye atua no ena ma twetwere hene ehu ye no gye ye ti twetwere ho ye tena ho ye nananom me nana afi apia ni nuanom nyina ye wo mo ho na edu bra wo mo aye den ayi sa ka no adi free ho no ene wo mo sign wo machi esan ba Sekyedumase te me kai me nana pensan me ma me pensan de o ka kire ne se wo mo ba no ya baba wa ye nana no mewu ho nka se nyina wo mo so aba nti na kra wo kwa ye wo fa binum wo mo da ho twetwere ho te me pa wo cho ye a ye kopie twetwere ne ye nya nkoa ye nyina ne afiri prama so ye nyina ye ya de hye baako enti se nkyirechire mu bi wo ho a kra ye nana no kra ne ho ne sabe ni ana ye gin ya ye nya na me ye kopie twetwere na nso ene ye nyina ye fi ye wo Sekyedumase mame minu bewie ene de waboy adam nko asem na ensem a wo kan yi ya na eduru ba bi a ya na de ha adwene se nkyiri ma no mame mo kire nkyiri ma idie na daachi bi se muni ho a nkyiri ma no ankoye wo yerabade eya no krepa sa asem we sa wo behwe a wo hwe Sekyedumase stool affairs ebedu mre bi ya nananom ma na ba ye na ye fie na ye di mema na pa wo hwa wo nsama bebre enti ye nana ba ako ye no no wasi owe ene mema me ba ba me entira konwan so na sabe minya mema e wo fie a wo made wonem so sasa bi ukuni ntumi nware ukuni ma ne nyeyi nti na ne kunu ne ye aduane ni ti de ba ye ne se wo ma ne mani bi se wo mo nhwe so edu ba bi no na de nyanfo no ene ye kunsa konwan no wo mo de Emma Sansem we ye di ye free 1945 ni history eda ho edu mre bi me wofa no ye sofo presby synod clerk ehia so wo begina bedwam ha e wona na pokuware anim na wo to history nyina e mo bi kan say ente na sofo nyina di ahensem mesra mo ko bible mu a nebot ne nananom ajapade a na ye bobeturo ebra ohene Ahab ka sa wo oje no nebo taka kire ne say me ntumi mfa nananom ajapade emfa mma wo enti mesra mo so obi ho say bia obi beka say bia na wo ye asori panya na wo ye sofo mesra bible mu yankopon wa hye yen yemfa nananom ade a ye de agya yen no ye nto ntwene enti asem we ye di 45 ye di 47 ye di wan hwan ye twato kra last one na ye di ye opemso ena obi a ya ema na nantwi a ene wanya ne ba bi kuro ya ye fra ne ntomai na nantwi ode no esi so a mefa ne se be ye mfi aduonu de na nantwi tena so a ene no na nantwi ensi anamu ena edu ho se ye de no ebe enti no ye tintim enam sa asem nti because abrafo bua ye be ye mprenu
ye bua ni nyina so ye bua ma yan ayokofo nanso da bia no ase ye pe na wo behu na ase na bibi pese efunya mu enti history ni de ya twero ni nyina book na ebi wo ho a obi a open hu sani adacha na de bibi ya twero a wo mu ebehunu tini abensu kora ye besa de akoka ho emo tena no obia ye meno ye nananum nyina afa wo mu atiase ba bia wo mu nti efi aseche enkoranza memu bunu memu ani yedi bepue eye Asanteman mu ekopue Sekyedumase oye oyukuni na najima ono no chichire Sekyedumase man ti Sekyedumase de ayokofo ene di ade mame ye da se pa ene nchirimu ade amai menso me da ase ansapofo onse Asante ne madwemba enu ano onse pono enyansafo bowia yesi obi osa ye badwemba ene hu se de osi bonu asane ti mo bo nyansafo no bowia na ye no ye sane ne badwemba ye da ase pi arefo na chese eno no oba panyini baako ena ye ne na akobon komo no na nokwasem Sekyedumase a chese Seko City enne abusua no adwoko abusua no emu abakwasem amamre amanne atetesem a ebi ye afutusem ni nyina na oba panyini wasane mu na ode agu ho ede amaye wonyansapo kasamfanyi so da bia meka kiro semebo a otofo no se ne dance ni wa abrochiri we de ene wa hayi awo enchirimu no so ne papa pa de dosuko ne ewuramu ne ekoyie ne edi pie ne edi ba fini futuro bia eni ho eho enti koso a na di nyansapo achi subscribe share na like aya na wo hu kwan ehia se wo share no abakwasem ya wo kan so wa nche ama onua bi wa nhwe bia ebe den se ono nso behu se ekro didi no kra no se anya Sekyedumase enti gisa wo che na obi nso ahu na wanya bi ahwe koso na di achi kopem se nananum bewie ni abeto nsa e de afre yewura kwadwokwache na afei wakoso abrempon afena mu na wasai ne de nyansapo ye ne mo ena ewa Nana Juma Otosumi. Me wa pami na na twibo sia kon. Osompa me nana no be somo won. Me na twibo sia kon. Na me ba beto aso. Se ma somo sompa me tun tam sia.
dent ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sane ya fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya